Ye call Asante Mantemwa ahafano South East mansini mo akwanhia asi na no odimpa ambulance yibi ambulance bus yibi na eye Ford ene no mo chese etini eti ehyiaye ewo Potukrom enipa dunsia ena ahwe mo nkwa Enipa edunzia ena wachire se wonam owunkwanhia bi a esi ye wo Potukrom eno ewo ahafano South East mansini mo Asante Mantem ha ahwere won kwa wachirem se 4 transit bi a ne registration number no eye GT 6576-19 a na woso akwantufo efiri Kumase de nani akiremu ewo bechemu empotem ho ene ambulance bi a ne registration number eye GV 527-23 ekokaba kiremu ewo Potukrom a ekowiase enipa edunsia ba kokora anka ejish bono echemu se ohwe ambulance ya wo yusu se St Mary's Hospital I wodrobo na osusu mpo se efripom ho na ebesamba Kumase a enam America tenta na wode ebehia for transit ye kwowiase akofa sawe husemi ede aba apom ho emprempren de MTT de aposifo a wo mo epom ho akomoa emunu nyina de akopie mu ewo Mankranso Government Hospital ne Edujama etwen wo mo abusuafo a wagina so ayi cars ne nyina ede efri ekwan mu sare be ya hemfiri ebetimi atoaso asemi aka ho bia menei adehia wo ewo Potukrom chese awreho usun na beto mo so pa enei aposifo efrinhwemu ase ehwe adekode potie nam so bia ekofa asa enkwanhye ediba nanso ekame akwesa hyenkafo mienu a na otwa hyen nyina na wafirimu ya aposifo de wo chese wo yewa adwumanti enhwemu be sefota bia no wode begu fom asemi aka ho bi ama Asante Mantem hasoafo Dr. Frank Makohene wode ato ni Facebook so se enei enipa edu ensia na omo ato no nkrase wo mo efirimu ewo sa enkwanhye ne mo adomka se de ni krutwa mansa yahwetia Asantemu de nsem yachi a de befuna bia no ye mo yetiefo ne ahwefo aso ensi ho amansa chiame kwadwoben emreku amanebo Asante Mantem